store mamuni amaudo bison samwa ya bobo no yeba na yedeba besumo aha Sompa television sa otienka obono ni afumantem no mu aha Sompa 98.9 FM sa obono ismantem no mu aha Sompa 90.7 FM and asantemantem no nkwado nyina asoso Sompa 93.1 FM ensam no doso na poso enie entity abato Sompa FM ensam jefa pronso HSA enra kwapra hene krobia sante kotoko hene etu na de so ne yebekọ na de kofa ne nyina abaye no yewrem awie Adon kuma ya wa ma Ghana mra shiro fie adiaba se Dr. Anna Sadison wamda so gina de omugina sa Ghana by empamono na chairman odene ho kwaku apia koka e de adesre to MPP amanyuku mpanimfo anim se de asie bia ye nam so e ma yera alankodwo kiremate e da na chi e de MPP amanyuku no omo enhweso mbesa so de na ba party no mobiem Kwabiya wafro wasa Ghana need PhD 2024 ade atoye Canada Japan ade mo se won mo sra no wada won kwakwanten kro na 2024 omonto abamana na headmasters bi ebeto dwase empanimfo ahye wonum so omonfo madwuma ento no mo emanfifimu enkoso emfasika gigye bia na kwado ebobo base wo mo agegye no ede na committee ye tenase na omonsem no mafifimu yebekọ na ye de ani akwakodi akire electoral commission anode to amanyoku ahodo no wani se wo basra da nyame ya domo assembly members abato wo mba abato no wo mpese party bi aba campaign dia mani pa ba kokoba no sano a na nioma entwa yi abuzafo edemba komra sebegefiem na ntrumu ho mra no a eda Ghana mra sebegafo animu no entity abato Sompa FM nsem twefo pronso kire se Ghana Roman asofo akasa ede afa ho na de asem no mo ka ye baba apini wonum na wiei yakwa akọjo mo nsem no enkire mu yi apinu na ka wenum ho abronya brei Yes, Konya de Baba Som was Sompa TV, so you're live. Our Facebook, where Sompa 92.1, YouTube, no, I Sompa TV. I am Maran Fee, or John Chana Susiano. I know they afford your my Premier can kind of come at the amount. And you may call man, one more Sunny. 21st clinic in year was a sciatica aspect. A famous zone 5G, one so tired cheap. Tabita clinic is saying, culture, so quad be where it is was a prostate, dear. Wash a pan with the Wujuma. Mizu and after 5G drink one so aka ho bi 3 herbal center one of the 3 core capsules kokoma setel drono ade aba na Sompa chade yakwaso abomon kai sabusua yagege o entifa wo de na baka ho na nya befua pa cloud internet the fastest internet in the world so what's about clinic say kan cho stroke ya de otuasia ama nwato Dr. Benie wo watana so patapa new site wo be patapa junction no kwa ho beto wenu nyimako ahodo a wo no so asene a yade rapam to baka se bonam Sompa TV so na efa ye radio stations ahodo Sompa 93.1 Kumase Sompa sunyana na fenkwanza yade ebrewo akenkanfo amote ye ne enawie eyeme akosuya ajewa kwode boaten mene nana ya bo amalibi aboga ensemnini abzafo yen shase mfamfiri krobia sante kotoko hine opem so say tutu otosum yeno danso wo danso tipe so da ye panatena ye o mansia yemfie na enra santama traditional council etena sia na eye kwapra hene na sem ekopie mpanimfo anim na we na nya bredi kan na kwapra hene nsem akwakopie na nanmanim ewa santama traditional council na nsem pino a akode fans ase a wotonton efomfom e kwapra ne mpotamu a na de dikan kra no ebi akwakopie krobia sante kotoko hene anim ama no abono kokko ama no wonne a papai ampamu a entia ensem ne pino akra no ekotwitwa court ne adade na nyina akwakoye ensase a wo gifri amanfo nsem na de waton de amanfo so no waton ne mprenu so de amanfo ne mre dikan a krobia sante kotoko hene asemi otonsa de frɛ kwapra hene na eduja mfi kumanini a otoso mienu se omra na omeyi ne ho ano no na kyese ora bia na kwapra hene waba begya asase wɔ ne nsem na waya amamre ne amane a na sefata bia wɔ asase no na sɛde asɛm na baaye sɛde asɛm na siye kwapra hene sa da ne ho ekoton asase no de
ma nipa afro na nipa no ejina so yeso adwuma ene nam so ma asemi kopie yewura nimu a yewura to nsa de frɛ kwapra hene sɛ wɔmra na ɔmɛkyerɛ de kropoti nti a wɔfom nsase na wɔtɔn nsase kyɛ sɛ mprenu so de ma manfo ɛwɔ kwapra ene ne mpɔtam sa brɛ no kra yewura to nsa de frɛ ene na kwapra hene no ɔkeka ntam kɛseɛ ne ade sensɛm no wɔnim hwee ene yɛntwa to so nipa bi ne mpeni ye ene nanim guaseɛ na manfo bi pɛ ene nam so mɔmɔ kasa nsɛm no ɛma sa brɛ no kra no ɔpani a na asase no akwakodi ne nsɛm ana na kwapra hene agya na basa mu odu kyɛ no wagye de afiri ne nsɛm ɛde akwakɔma nipa afro no wɔno so ɛbae ɛba beyi ne ho ano sɛ nsɛm no a na kwapra hene ɛka no no kro bi anim asase no tɔ de firi ne nsɛm na kwan ɔfa so agye asase no ɛde firi ne nsɛm no dwene ho a wɔnte aseɛ abusafo emre di kan a saa asɛm wei ekopie yewura anim ɛwɔ manhyia himfi a na wasaman na kwapra hene so ɔmra na ɔmɛkyɛkyɛ nsɛm mu mfa nkyerɛ no no yɛnkɔ na yɛnkotie sɛneɛ osi yiyi ne ho ano ɛne sɛneɛ osi kyɛkyɛ ne nsɛm fa ɛbɔ no nkuro fa yɛ ɛwɔ krɔbea asante kɔtɔkɔ hene anim That'll be a soon. The day you know we walk. So that the chance be a rent. The rent on a man here. Me born a man here. Why? And they get rent. And yo. So on a man here. Yo. We were born a man here. Anyway, okay, say. The one on here. And look, look, someone go. Who was a man here? Someone we then I got toy. Now let me show you. Now one. The chance say. We have been 2 days here. Yo. What was I man? There's a wafaa who was over here re-entry. There's one more than there. Yo. Yo. Just when you have to see who be out. That's as I spoke to us. What's what was happening? They do a mention 2014. Or say a new Beckham, Wapana. The purpose with the people said there was a man here. And I saw one for him dancing for only dear Semono. You know, I can't say so. Dancing, there's a big who care talk, and we for new here, over Massa. Yo. There's always a good addition to our family. Yo. They do a grand as I don't mean your members. Yo. Abzafo nti wei ayemra na edikanya na asemi akwakopie yewura nim na watum menkana se wasaman na kwapra hene amano abananim manhyia himfie na obusa no ne enti a waton asase na amamre ne amane yesefata bi ewo ho wo ya no aye na odi amano na wasaso agya wabasa mu odu che ne nti no wasaso agye asase na firi ne nsam aton de amani pa afra nipa no ejina so eyeso adwuma sabre na kwapra hene na edugya kumanin na okeka ntam kese eyiyi ne ho ano sɛ nye no kra rabi ba mu be kyerɛ sɛ what the rezoning and re-entry saa ɛna ɔde gyegye amanfo nsase ɛde firi wɔn nsam ɛwɔ kwapra ya kronom kwapra ha ya asɛm na yɛkɛn na nramra asantema traditional council ɛtena asɛm ne so no na kwapra hene na adugya mfi kumanin ɛde kɔto nananom anim sɛ wɔnte apɔ agya nananom suae a wɔn suae eyade wɔso wɔnte apɔ na nya bredi kan a nananom ɛfrɛ no ɔmo frɛ ne bia wɔde wɔyade wafie wɔwɔ pressure diabetes ɛna ɔde yiyi ne ho ano saa na ɛno nananom frɛ no de atwato no a wɔsa so de yade yi ne ho ano no ɛna yɛwura ka kyɛ ne sɛ wɔhene no onim de enti a wɔfrɛ no onim ade a wayɛ enti a wɔde yade yiyi ne ho ano no kra de yawde a wodie na tena nkonye egu no ho a wɔtonton sase mpre no ɛne mprɛnsa so no wɔmo ɛntunofo a wɔmo ɛyɛ ne nhwɛhan yɛ ne yoduo mu a wayɛ ne wayɛ ɛwɔ kwapra bonte so general Krobia Asante Kotoko hene ene Asantema Traditional Council no ewro ne ka wafa na beti eyi ne namu mpaboa sesei wo matuna de so Abzafonti na ye hwese
Emra Santamai Traditional Council letna sie ewo mensia enra na nana kwapra hene nana edu jamfi kumani enra ono amudie wanko wode yade ene yi ne ho ano se wafie nyade obetimi abagya nana no muso yi yade ntino wode no na yi ne ho ano a njemra enra wo motena se no wantimi anko nemum na tena ankonya na nkobia hene na hema nom ne ade ade de wono mo ekoi e makrobia Asante Kotoko hene de to eye nanim se wono a enim ne waye ntino eno den yare eyi ne ho ano saa no na enra nana no mo etena se no ene se ni yenko yi Abuzia for monfan cheyen pa se eni no emma senie musi epenu no kwesi breni kan se eye technical problem wa abuzia for eburo ya basa so eburo ya hoden so eti monfan cheyen ye technical team no ekeka ne emasi ni etutomu a yebekọ na de si yenra nananom etena se Santamai Traditional Council etena se a na kwapra hene akopie mpanimfo nim na wantimi anko no de yare yi ne ho ano ne pressure ne diabetes ne malaria mpanimfo tu na de so no ye de koso nyina abramu yento akase ne so so ya to ansam na so na eno wa ma show dwofie no so for ya wo show ma Ghana yenkitan wo de wonsam so mama Esla ogusu akofo de kwato dwa kire mu sa nyame anim ni Ghana ba ya bi pa wo se free na Santa ya television stations ahodro bi one mo call free to air they kind of said digital terrestrial television platform so na one mo ntua ka prek bakora ni nyina da akokọ ya abai ka ya de Ghana ban wo bo moden e wo ho na wo se na se abai no nsem wo kakra na basem wa yemre enam sunti wode to television stations awodo no a wo mo ni decoder so na wo free to air nyina anim sada worma nyame ya adom wa fefofra ya ba basim wo no wo mbetua sika enti woni a wontua no na kyese wo station no aduma na yebedum no na wapake wo ho asinchen akoba no sa no wabeboa ma manfo binumu a one way crowd do up a passer one muchia. Now, I'm the Buama Ghana by a Juma to Mekosono, at Miriam Diapa. Aseminam Soma President at the Ghana Independent Broadcasters Association, or Thomas Son Quamels, and none of pay Wadiachi Biojuma dear sono. One of mine your duwachi at Chincomosi. But say, Cafe, the ministry no, Yan Casa. It will be a almost guys or more free, but Yana come to say, Casay, you see, just in church the check we are DTT platform no yeah but yeah it is a only policy normally ministry be so be ejuma so be truck like a bit we are obey the yeah it's DTT I can now policy our policy no mo dey buy no so be kaya your court na mo person mo hear stations and say the TV I won't share na you say there be constitution no mesa into your court no mo jichum say you to me here sir into na you can say your back no and there was a ministry no almost central policy no play money be you no na you mu eno ambaso into a classes say I case kwa any policy I dey yes DTT migration I can ho asem into a first problem ya kanu ye tro ni nya just custom nya no ye ni policy afenso se wo be hye fees and our rate be ama be bia aban de no ye wo point so aye fa ye committee aye omo ye mra gra mo ye fees and rates our finance for us into no normal approve fees bia ye tua my government bia omo ye say plan was bia ye ho into DTT platform I can say now why was say fashion then find determine rate I tua then fast I so but na can say minister about out or casa almost say discounting to $10,000 a month at my stations now bisa say your members no course our meeting so say our meetings for omo free but your members no mo ho no omo bisa question na bisa say then na mo go drew sa 10,000 no just so almost 15 and omo yi so job bisa na minister say so Sammy, catch on say, I'm bet sure where almost the 10,000.
and I make us say, Ubian Church of Moi, where I already 10,000. And also, Yasama, na Edaho. And last one also, society, yes, say, you're two to say DTT platform and now your management now. Almost media platform so. Until I can say, I will say yes, she share board on the share that DTT platform. But I ask me, can you some board no cry, yeah, board no, but minister no or share way no say. And yes, sir, until Drew baby no, Omoni and Casa. Until you draw parliamentary select committee, almost share communication so no. Until you question on almost 3 minutes. So you're going to come now almost say, almost say, back near the casa. As a my kind, you can't ask me. I was your way, Ora Thomas, soon Kwame was your president of the Ghana Independent Broadcasters Association. I was afraid to Acasiano, some money and from Unquaman, you say more cacra. Na canate trene, Ediman Pipiaman, you couldn't have Fijaqua Breast South about Tom Persuaso, a chairman or Deno Quapia, and maybe a chemo. Na MPP Aman, you quote it now for you now, all constituency out on Ano, na or no, and an A that would no, Emma Ubeyinity, say on a chairman untumi, and a baby Feso, and was Santimantamasia Babe Prayer Santimantemo, MPP Chamania, Chama. To me a criminal a day a chef from now was MPP Amanyu company for said ye see ye beer ye nam soma yera alanko yochre matin or swafwa or when feeding you manage your ones and some would jai party no amasi say wakwa kwatina fa frantochi akwatina fa frantono wama enen kasa no monsanyi jinin chino and famra party no mobile or the sound summit to your bread none or pay na on your mind here dubuachi atana say edin komo a day afam your sem MPP and any amemu no echo and was srempering for that. Say Yera Alanko Jochiramaten dear. You also mu ye bia as such a chin for MPP Amanu Kumuno, one of my enyan nenitria. I believe, sir, Alan Obefi MPP. Alan MPP so Ebefino. You see, the political life now was spending on MPP. Nah, I tell you only about 18 years. You're too full, you're so bright. Baby, I want to say no. Party no, I'm the party constitution here, Jumano. I can't. Party no, on any call for na. Party no, you must in chain. Party no, you must in chain. Then no, you're for us because a cobia and running piano. The Kuno, and you go papa. Can I hear near for your constitution? You man, constitution, no, like I say, so mine of for any so, and the MPP a constitutional, and then a party before that so. I did, I got and say, hey, got it. So what you have from Todia, and you pay me. Now, yeah, this I know. Start your pass a question, I know. Say, I say, not a movie. Party no. I got a coin, and my cop, and then go for the Domo coin, and Momuko. Nanso, me didn't pass it. So, Sanka Alan, what in the name back or two, barrel papers, no. Nakai, Mestre Nanano. Ah, almost a ye party. And then Penifua, Omukusua, woman and Casano, Omukoswan and Casa. Atia, Emui. I was a phone to way a chairman or dinner hall Pia Coca I care. Now, Omanan so and watch it and what they so sequent Biaso or Sunuku and Pipi Amanukuno. Break the 8 no more count 17 and yes, say Bia, Oma Eduoman no dongre and a be engo wunum. There was a way Bia and ma break the 8 no ebem the ye payono one more ebeye. What's that? Political platform piano. You're very careful. I will never come back. You're supposed to enter as MPP before. Because anyone of okay at home and now who could say, never say, what the 8 no, but the way I have to say bad 8 no, you make me lose. Because I will near my 8 no, me say, so soon, let me say. Never be bit to me at your mama. And I'm one seven years later. And your mind said, you want to see us, said, yeah, my and not 8 in your bit my break in. And then
What be say Victor? What be that? What's that? Observe Fonty way a chairman or dinner hawk cool apia coca I care and not yet in Kane. Why a canate training and the man Pipi Amanu couldn't work Fija Quabre South about Persia so and Pipi Amanu coach Chairman Fonina ne was Santamanta Maseno or not and a net dawamano se chairman and ano pay a jatumaya on your mind here do watch a boy a fidiso and an all bobo san semisono. I was sorry, I call one of Sonia Quaquadin Commodia from my Sabaja Fear now don't come out of my Sabaja Fear woman Yabrepa. One much I say, one must send be an answer woman the two Jodifa governor. Yawada Bank of Ghana no Dr. Ernest Addison one woman that should jina dumujina. Nina say, woman say, pay fraffin pimmy and it don't swan. Wabatana Konya governor no one number say, just say, woman home de cra. And I'm soon tea, I was Warazani. Naya dear was Sefata. Watch me ya juma mo mani esika sam ya to 20 year Bank of Ghana ya de na batena akonya so na ya kwa ma so na ne amane boni na ya twetwe di nkomo e wo mrahye dwafie na na ma han hello na ya wotemen ka ma han me ju so me ni aba na ya twetwe wotemen ka gina yie ma me ma han so me ni aba yo na ne ma mbakọ de Oba de adoma ha na mo so e Erade adom yenso ye ho ye boyan komo fem o shebodwa fie se dom kuma no se hello na wotemen ka boyan komo wai na ya wotemen ka aju I was saying, I'm not a Syrian Sabaka, Yamani Boni, Nana Yachi, Yasramu, Adamo Fanchai, and Fidiano, a woman, Yasanoti, Fidian Wajumadi, a Mortin. Yes, I quabium Naya, Yamani Boni, Nana Yachi, Chiaqua, Codim, Comora, so the fear and war. And an alpha, what to make a Mo, bombing Comawai, Marcel the fear, bombing Como. Maminda was in near Quenya, would ye, Mammy, na pempen ya me no kasa yi de obepem o manga na mrache bedofia anti LGBTQI+ emra no eyade amendment no na shebedani gusu a wo mo ye hu siesie bi a wo mo ye wie na sefata wo mo begia na aba be ye mra na enra edon kuma no ekopopem o Bank of Ghana ya no mukita nkrata na sakrata no minority leader atofo se na nta okase na mane ba no obo ne nkrata nim na wodi atre governor the Bank of Ghana onyanyamfo Ernest Addison so obeka ya October butumi etwa mu ni da na toso miensa edom kuma ni Ghana fo bi ayo ye kire hyehyɛ ntare kokɔ di bibo mu nta no mutunu mu nan edi kopie mu Bank of Ghana head office ya no mo kirese teno no nyafo Addison go pese yenhwe ha ma man Ghana yika sem akwa api Ghana fo ho chiwo mu no ebe ya won fa ni dibran to ho na ne wo mampanin fo bi fo mfa ni kwhye nanan na petition ebe o mo de course ada no no kreni eyade a ono nyafo Addison edom kuma na akoto no e mo mo hyese ene o mo bekọ na o masa ba o mo achibium enu nti enra o mo de letter akoma governor the Bank of Ghana say one governor no on chire eda any brief potia minority ni baba betumu ada se no office ana ni fie ana nkwanto bi no mo petition a wo mo de ma no efe woni ni 2 deputies including the board no omo resign omo form adwuma nto honkotena fie no na omo family no no wonye enti omo hye se kuebe efiti ene ekwe kosi jode ebi enimu die emuaye bia wo ho a Addison omo hwe nanim se odi muaye bebre dom kuma ni se ebi ani Addison ukoda ya woda na efieda no wo me office enti mo petition no mo famre me yo
Nana me no wase na kwaso de akire mai ma hyebedwa fie ho ahosia wai ayama boni nana ya twetwie na yetene nka na ma Ghana ma hyebedwa fie na ode we free ya famo free Ghana ma hyebedwa fie mo ani ya famo nkongu masua ho nsensem na busunya ebeto dwase akirechirefo bi a wo mo eda senior high schools awodo bi ano akwakoye enyambransem ayene mo a ensem fata no ntino empedenfo ahye wunum so mo mfo madwumanto no mo na mfifi mu esefata enkoso sa headmasters ya ye ka omo asemi ebi enema me Selina anane afuakwa waye headmistress ewo Kumasi Girls Senior High School openi Nathaniel Asamoah headmaster wa Santamai Senior High School openi Andrews Boateng headmaster wa Kumasi Senior High Technical School etweniti aka na se KSTS na openi Kojo Oben Apia so headmaster wa Manso Edubia Senior High School openi Daniel Buamaduku so headmaster ewa Grekenzima Community Senior High School Mame Gladys Safoa so headmistress ewa Nkawie Senior High Technical School and openi Ampon Ameduma so headmaster ewa Collins Senior High School omo bani omo ye nyina se free SHS empenifo e de prospectus so sa akwada no obeto praye se obeto omu so obeto asichiri so obeto gede se obeto dokono infante de nkrade ni nyina be tintim ade agu nkrata no so de ama abatan no so mo hwe so entoto na so ebra so se nkwada ni ko school no yese sa head teachers e de mrase wonum nsam a na nkomo fan trekes ne frakadam ko bi so agege abatan ni sika foforo a wo mo efise etomra etiamra eno ntie na committee ampanimfo seseye no on betena se na kwadu a yede bo wonum no wo ma fifim adwedwe mababa ma hwemu a akwakosi ase na eye Ghana mema say PTA fo nyina no wo mo enkabomu kukese Council of Parent Teacher Association of Ghana openi oye twatwo for openi da no openi Raphael Gapson odi atugia so mo de abata ne de wo mo eni ehumobro bia de masa head teacher ne headmasters fu ya de no ma ye ne de tomra tiamra into mo tampenim fu achi say asotwe bia sefata bia no wo mo informal headmasters no they can they say in say my team aban through the Ministry of Education, the Ghana Education Service. Any equals this year, the ambassador meeting be but the Charles as Conference of Heads of Senior Secondary Schools. Omuko Jina headmasters in the name of secondary and secondary schools in Ghana. Ekwadwe ko bankum say prospectus no say asone so na no ma bi mfirimu normal so mo nyina gitu mu say mfirimu no no gidie say mo mfirimu no aboa ya awofo no enti say me buy nya admission na me aware say maybe normal list of items be 20 and say me boa ba mo de ko do school no na me ko do school no mu a kwa na fa so nya sa no ma no de e be say enye school no enye mo ma hihia ma say ade we obi wa ha to na ha koto no ha because school system na era na public schools no enye say ma wo kwan say to no mo school no mu ko to amount of conflict of interest a breach code of conduct of GS or staff of GS a breach code no enti say oma abama wo kwan say onye ho adwuma na mo fa mfiche na mo ye ho adwuma say mo di suma se dwa e na sa de etiambra enti hwe eyi na mo de aba na step aside na sefo na dodo no ye prospectus no mo de account o hwe yi say na GS de aba na say yenyina ye ndi so oni bi mo de akwa kaka ho our official letterhead so no I de account say part of admission enye approved and sanctioned by GS enti say wo ko yes no man no konya wasema wo ye dan dis subondo bo awfo e mfom so wo mu ne say ye ni aba ya adwen say e hye mbra na ntini ama mbra na ntintima e na say be ya hye kwankai that is 1 2 e bi won say protocol admission mission ni wa e da na akoma protocol admission e mo di 2000 na say for sensam na mo di atu kata so two director general office two regional directors no e dey interdicting those heads no akaya so mo step aside no aba ni mu a as no ko kire mu say aba bi enim o mo fa so bo bi ambebo awfo Obviously, Fonty, where your penny Raphael Gapson, where your church for penny, edema PTA, phoning na ya wagana hase, and watch us so more for near batane de, a humobro bieni babia, the wire bonino, emra, and in Now, a quabia of was a Ghana need PhD 2024. One the Kata Kwakumaya Canada, Japan, so one must say no wada. Woman dash one no, sir 2024 no. Obabaje Ghana dia free kwasum na wo mo kire mo sa ene ba bia Ghana ya duru ya pem
MPP ni NDC no wo nyina ya so nsa ye hunu muduro enti wo nyina ya abakoro so nsa na ye wura Canada Japan nko ase wote ne ho na wokogina kwanten kora nipa domo obepu adi na chi ana sane yebese bi ato aba ne bum de amano no abusue be kye kurin ne nyina no yese ko ni se wo mu no se papa ne gina brane pa se konkoma ne agyan ebiem ne moden bo so ani mowura ne wo ho emabunu ne penasem adwuma obetumi aye nani so den enti won soro panyini soro akoda sade ne nkoyi a obeka eno kwa tetire nti na ama enei no wɔn nyinaa ta na chi a wɔn ho senko ba be gina kwanten korade ama wɔnom na 2024 wɔn mato no so aba sema mpanyini kasamafo de mako no yowura bafo sare wɔn na ne sompa ka se ti nkomo a wɔkye mu die nti ai kuyi wɔn mo ka se yi independent and say you hear enuma pa e wo papa ni mu you hear insia e wo ni mu you hear no predia e wo ni mu e trese so obedi Ghana obese saniema bebre e wo Ghana ha ama Ghana ye hu no kra ade bia ye be se obi ansa no wode no kra be ye wode odo be ye wode insia be ye enti ye ne ye hu wo ye wura Kennedy mu eno ti ye ka se ye wura Kennedy one the quarter say Ghana konya ye de ma no on 2024 anwachi no ana secretary de ma wono akoya say women organizer de makuo no wono so akasa atrasa Yera Kennedy nyame ya domo na wotwe baba simo de krono wom de krata ebekwa akoma no candidate because party no there we are all disappointed our party no it's honorable can yes Shrawa brana beji Ghana fesi ho medas imsanya mane nyina but ye hu wo kechira wa ye hu enye ne ode ne nsa akwasha ase o ye hu say honorable can ba no beji oman na oman ni be fa de ntama pa efra it is our sign you on sign you ni aye kan say honorable brana beji Ghana fesi ho maye ye das adekwenti e pese akompre ko hine Japan ye pese wo ba ne se wo yo obi a wo dwene ne man ho ewu mabro ne tema hye ne ma won pe katasehye won pe kunsu no on papa mu o kedi pe nyina bo masudie mu eti ade a ye prepare se ye pese wo ba beji oman Ghana si wo ne se obema pepe ye aye adwuma obema ye ya to ade tituru ema na ye brekase ye ma ye to ade a ye nto ye se ukofa ne ma ne begu ho no ma eka eda so ka ye beji abusia yero Canada akompra ko Japan ne ho dom ana ya tese won mo kasa se womra na womaje woma Ghana no 21st clinic ye kan for dia ma won ye siatika expert pa ye se bronya na ba ni padua na pa no nko antena se ma yade nkan ansa no wapa no aduro woto asentini na atwe wo ma me akokora empanyimfo mu nyina mo fa mo hunyimu ai na yenkwa 21st clinic ye nche na yenkwa gye ayaresa sanse wo ma bene papa pa wode bibiduro kan ane besa oyade de wohia so wode abrofuduro kan wono soso no na wode atato adiama wo wompa na apade asiateka yade ya ne abene mu ya branches ne do so makoma kodunum ne ye kire e wo ma Ghana mu Kumasi wo hwe overseas junction ya ba for radio oboase ye wakaso quarters court junction and Cradome market sunyan and kranza to chimano bomi ana bibia ne afre ye 0540 311311 0540 311311 ayamizo on 5G bronya no an ye de kuro ha on se na ye December bo so na to so dumienu na je se bronya no amu ne ye wura no ancha ne asibro nya dua na kyese yekoye nim abusu afia to ne de wodi afio nyame ayade enti twa wonum keke wate aha wonya mizo kakra no wonya 5G kakra empanyefo no yero no 5G no ne de mizo no ahode mapa wo mu no anso mankoda no aya fa hye fridge mu kakra aha ne munya nwunu na wode makoda na no wanom na ne body nurse si ne ho so ya fa homa no wani empra dodo mu 0246 270221 0246 270221 Tabeta Clinic say wo bia na pono dia to ho ukoda bia wo bia wo ma hoda si kire yade prostate yade mo na wo hwem wo e wo so wo hwem papa
obema na ho atechema na wo liver na ho aka diabetes na ha wo kidney na anasempo na mu san ade na wakwati bi oba ba ma mo pa wo mo chini amunya bi fakoda chabita wate ehwo ye last stop womba show kama se wonya se won mo akwankyere bi se bia mo namu ewo se yehyehyade ma mo na ade na tumi aye adwuma ntamu a eno so womba na kama ankrai kuma se sunya na takwaye ho na mom kuma se de no ye wo so fola alignment ho no mo a 0202 347-647 0202 347-647 3 Herbal Center. Yada 3 Equal Capsules go masete dro no yade aba eyedu papa na wana to ko kwase no na sisi yade no efiri ho anu achi na yamtim no nyina ba ko mema no yese Christmas ni o monwo som wo sisi ni man nya adwuma yie no oba na mo aba so adwuma no betumi aye ne yie age so him na de na ade him eyesisi ekoro yen wo hia 3 Herbal Center. No, you need 3 Equal Capsules saba. I want to know about Wako Masete Drew. Wako na care about and have by Mr. Ba Epidanka on Saba Kabi. And our for 0546 107 107 0546 107 107. I have some patch a day. I was sorry as a found the bra for the kind, you know, and your before, and Yami Adomwa. December was some that also you know about 21st December and the child you know. It would you the other can what boy say a mo and one Milo now a sichre by a quadia bassay or my and tardy and quadampa bois. And I send poor penny books near the other day and quadabit to Kosuku or barber to me a sent to money a day, Nina your budget. Nemo me a srawada, a wobbit nedia by a dream may be a more of Ramkakra. Esroya me emunte nenso nyame ani so yese kanso na de sia homa so de amaye 0598 559 802 0598 559 802 edi baba no One Media anasa Blessed Foster yenim so de baba nyame won hyiramo na onyam kese ye gina reso ye tonkratew ye ba pinu a na kechi 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa. Wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no. Eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade ni ade. Ghana ha baby a wo mu ho. 0540 311 311 0540 311 311. Na 21st clinic. Wo mu ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa Achadie, Yaba, Sompa Achadie, 2023. Bible say, Nyame Sompa Pani say, Ubi Konyanka, any Rusiamob, and Utina Sompa, 93.1 Kumase, Sompa, 90.7 Nkransa, Sompa, 98.9 Sunyane, Yakabom, Sebronye, Yabema Enisia, any Akrafo, Editi, na Yankuayetini, Adisa Obebuayen, and to say Sika, Fatua Matrufoiso, 0598 559802 meeting beam 0598 Bosome, you let us went to you back. Me beboja trada. Nadia mote tumo yenu. Yadia ma ekraf.
Sompa fabi amuye. Oni nko ko fusu musu apo. Efi se je muye ye. Je se bi sija. Se de fa se bi fra krafo. Enyanka, eni bomusi. Omo wili bie. So ne kra se. Omo wili bie. Ye bi bi fe. And so mo de afema mana proso. Everybody won shira mo. Bible si bi ohu krafo. Everybody be shira. Se mo ku krafo. Everybody shira mo anu shira mo anu apapam so be mo kese pa amen na yesika na yentuma so a wobetimi de aba afenso se niema bi ense ye ti se mo ene yanwa so a yebeje mo amu ye bi afi etwa mu no emu adanse de de mo amu nim sompa achede 2023 abusuafo yafa ye ho hyem na propose prepa obodu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye sompa achede 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu petiti Sompa TV, Emma Aketiapa. For a sasso Mamaqua Babio Sompa television, so where you are prem to Brecassier and Ansama Coach Cobremaco Batani Chakrinki or Mamunia Manfun Crusoe and a Yaki Cadiasiania Babia will be an ye Sumono. Yantua Cassiano Swami, a most reverend Matthew, Aquasijan Fee and Kude and Como, Ghana Roman and Sofonina, or more Ekubatino, one a penny concher for a Danonina, a yes, I game Raya, and that Ghana Marasmi gives me Yatese. Ghana Roman asofo e wasem ka efa eyemra no ho se ebia yesi obi akwakwo chene se sa gege semi wo yebi na yesi yebua no for okwakodem 20 years ekwakodem 25 years ne ade no wo mo ewo ensem ka wo ho yenko ye ne bishop enkodi ho nkomo papa Christ asomdwe nka wo me majima di sa wo ho ye awie yeda eradia se papa de ebusa ne sa gege sam ene ehomre ya eda Ghana mraswejafo ni mo mraswejafo no edi ho nkomo ahwe age atumu no yate se mu Roman asofo no mu asem kase mo ne nye embra ne se ne o musi eye no ho embra ne fa hin ne fa hin na mo ne nye hoyi Yankasa Yeni and Yafo. How can you cut Yaba? So, Kurapan, the Chile, Chilimu, or say a buy can of Brano or can of now, or ye. Nowadays, my opinion is a shot, you're not a Brano, a year you might have Ghana has seen. Now, Senia, a Brano, a tear, and it's a sofa. In here, Kata, Kate. Obani be mata eye bone obani obada eye bone ena be mani be mata eye bone efiri bible mu ena nananu mo nso a e be to omo tia ya mandre ya yesuma bibi mamu hete itia Kristo som etia mezro musom so etia sa enti enya dia o se Ghana bare Anagana for your person that said, there's a brain, everybody can ya mamre, any and New Year, and what Ghana has seen. Now, yeah, can't down any yet you must say. A sadly pound for ya, 1 year sadly. 1 year, ye not. A beautiful yeniano. A waffle, you know. And ye know motif. And a beautiful yet sadly. Intimate or more, yes, sir. You did not to a machine. You did not say, one met you among from Kuku prison. You bet me a giant soon, Katea, and Manning or fast, and be a side way. And you say, baby, thinking a year can say, Obi, I was says to Barney Beer, and now boss had Brady Beer.
yɛnyɛ ɔmo hehe yɛnyɛ nyiyimu yɛnyɛ se yɛnyɛ se ni ɔmo firi abusua mu sɛ ɔmo nka yɛ mba ho ɔmo nti se ebi sɛ ɔmo nyinaa Nyankopɔn abɔ ɔmo wɔ nsɛ so na yɛka saa ne nkyerɛ sɛ deɛ ɔmo yɛ no yɛtene so ɛno na Bible mu anaa Kristofo yɛka no sɛ ɛyɛ bɔne na mmom aban yɛ kasa a aban no mmerɛ mu biribi ni hɔ a yɛfrɛ no sin anaasɛ bɔne ɔmo ka no crime ɛna crime no nso no yɛwɔ gyina pɛn bebree bi wɔ hɔ a yɛ crime kɛseɛ a ɛno koraa no woyɛ a yɛsi bi a yɛbu kumfo ebi wɔ hɔ a yɛsi yɛde wato mu wo nkwa na nyinaa ebi wɔ hɔ a yɛsi yɛti sei nti ɛhɔ no ɛna yɛkyerɛ sɛ obi yɛ saa deɛ a asɔre mu deɛ ɛyɛ bɔne yɛmpene so yɛamammerɛ mu yɛmpene so na mmom yɛnhwɛ sɛ saafoɔ no yɛnni wɔ mu nya ɛnni wɔ mu adi ɛnkasa deɛ ɔma yɛ no ɛnti bi a yɛbɛku wɔ mo anaasɛ yɛde wɔn bɛto kra no ɛsoro paa sɛnea ɛyɛ a yɛde yɛ ebinom no na yɛma ɔmo nte aseɛ sɛ ɔmo suban no ɔmo nni ho kwan sɛ ɔmo bɔ ho dawuro anaa ɔmo ka sɛ ɔmo suban nti aban no ɔmo kwan na ɔmo nyɛ saa deɛ no anaa yɛamammerɛ nso yɛma ho kwan yɛmfa nka yɛ suban no baabi nti ɛhɔ no ɛna aban a wɔwɔ ɛman no wɔn na tumi ɛhyɛ mmara ɛka sɛ saa deɛ wei ɛyɛ crime nti sɛ aban hwɛ na ɔbaa ne bɛrima ada ɔbaa ne ɔbaa ada na bɛrima ne bɛrima ada na bi apompo so ɛde bɛbra man no ɛnyɛ ade papa aban no tumi ɛhyɛ mmara sɛ saa deɛ wei ɛyɛ crime ɛyɛ abusudeɛ ɛyɛ adeɛ kɛseɛ nti yɛnyɛ saa deɛ no ɛwɔ man mu ha sei na kyerɛ sɛ aban acriminalize saa deɛ no ɛno ɛna yɛn nyinaa yɛka ho mmara a yɛn nyinaa de akɔ parliament de sɛ aban mfa ne nsa ɛnto so no sɛ wɔmmra saa deɛ no ɛwɔ Ghana ha sei na papa yɛka sɛ don't criminalize yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ neaga ebi a yɛmfa no sɛ cardinal Texan wɔ ka ne Cardinal Peter Pia Texan yɛyɛ ka no sɛ criminal a na wɔka ho asɛ no sɛ bi a yɛbɛyi nnipa no firi abusua mu yɛbɛka sɛ wɔnka yɛ ho bio yɛnka sɛ wɔyɛ saa nnipa na yɛato wɔ mo agya anaasɛ yɛbɛkye wɔ mo de wɔ mo akɔakɔgu afiase ɛnam sɛ ɔmo yɛ saa deɛ bi saa kyerɛ sɛ kra no wɔ mu ahodoɔ bebree ɛno na kyerɛ sɛ yɛka ɛho asɛm na mmom aban ɛmfa ne nsa ɛnsi fam no wɔnka sɛ saa suban wei Ghana yɛmpene so da ɛmpene so nnɛ sɛ geefoɔ gee suban ɛka ɛnnɛ yɛ amammerɛ ho anaa ɛka yɛ suban no yɛmpene saa deɛ no ɛne aban fa ne nsa ɛnhyɛ so na nea ɔmo yɛ no ɛte sɛ mame nkyerɛ ayɛ mea na afini obi wawo ba bɔne nipa no a wowɔ wɔne n'akyi wɔyɛ suban bi a wompɛ obi ampɛ man ne mpɛ ɛnso woyɛ dɛn a saa suban no ɛwɔ no hɔ sɛbi wontumi nto ne ntwene wo no wawo no ɛne wɔ hɔ no na mmom ne suban no ɛsɛ sɛ ɔma ne kwan na ɔka sɛ metee na metie nti ɛnɛ yɛ busua mu ɛfiri na ɛkɔ saa bɔne wei a meyɛ ebi yɛ mewie adeɛ meyɛ korɔmfo ana meyɛ wudini saa na bi a yɛawo me nti no ɛnɛ mo mma kwan sɛ yɛmfa awudie ɛnka ho sɛ obi atumi di awu ana obi a yɛawo no sɛ ɔyɛ wudini bia na mmara ma kwan sɛ ɔtumi di awu ɛno ne yɛyɛ mmara sɛ yɛnsi ho kwan sɛ saafoɔ no wɔn ntumi mu ɔmo suma ne dawuro na ɔmo nkyerɛkyerɛ nipa binom nso sɛ saa deɛ wei ɛyɛ nti Ghana mpene so da sɛ saa deɛ wei ɛba bɛka ho nti aban na ɛyɛ ne nsusuo sɛ wɔyɛ no sɛ ɛyɛ kra na mmom kra no a wɔyɛ no nkyerɛ sɛ ɔsɛ ɛkyikyi nipa egu mu anaasɛ ekum wɔn mo anaa yɛka wɔn mo firi abusua na papa yi yɛayɛ mpanimfo yi asoso na aka kyerɛ sɛ aduane a wanto no wo maame bo tia soɔ no yɛnni akwalaa no
waye ne baako waye ne mienu afutu ekọ yin fa ba ye nyina ye de amano e de trosem kra bata ho de wo ya no ye wono nko anti no ye mo maka ne nyina nsei si ampa bibia antwe na so ama na anye asenna ho a mo nipa bi ho a ye de ne kasa kire saa na fei na obi edi akire bi ana eno ne ye ka no se eno de aban na ye se kafwe womo bo mo dewuro kwanya ye fa so ekure nipa enye ni nanse ye do mo tu afia se ebi ni afutu a ye de manipa ebi ni akrokra ye de manipa nti ye kan ya krokro no ye tu no fo wantie papa ye nya ne dai enye ye tu fo se emwade ho dewuro and such the nipa se mo yes aje na so so obeye dia na cheta asotwe ne de man na sebi o sebi the san was what here no wo hye ne ba bi no wo ye no won kan kiro bia wo mo hu da wuro no wo so wo ye na dia eno de sebi wo be da no wo hu na papa ye ko hu e ye kwache no e ye kwache ne se sa no wo ya wo se ye kwache no wo hye ni tokrom hye ne ba bia wo ye sa de no se ye ko hu se sa de ne no wo ya se wo no obi na ye o wo firi ba ko no de komienu sani ya mrate bia enye we na ni pana wo na kwa ye sa de no wo so won pene so a bia wo ya ne sa na wo ya dia ye na mra no de anybody okay se wo mo etu wo mo ba bi no wo nka je sa ji we ya mfa nka wo ya tetena ho no mo hwo mo tokoro mo ba bi no mo yo ma dia no kra wo ko ye de wo ko ka ye de na wo se wo ja no na wo ye na de na mo aduro wo ho ye ni mkwanya titiye wo ho akrokro de nkyerɛkyerɛ wo ho a ye kuni pa bebiri a wo mo ye sa de na ye do ma fa ta pa no so a wo mo agyai ebi wo ho a ye kyerɛ wo mo ene hia ne ye ma be abofu bi no fure burukire ba ne wo mo ye sa de no mo ye nkware ye a hia ne ye ma wo behwe no de na kwa fa ta kwa isu na akwa ka ho ye tumi yi ni firi e ti sa akwara wo ko sukuu na na da fu bia kono wi oso na waka he osi de bi o de ka he o ka he na aka no mate that the power person yi ni free no ma betumi yi na free okay enye when one ade a eyi dia o de ye na mom papa ya temase yate ase pa nya me nsira wa wie yi eja egusu a ye didi nkomo twetwe nkomo no kono bibi kire ye nso na kire ya dwene so a ye besa so aba opunu mu bio ye da ase pa yesu me da ma se mo tie mi yo papa abzanfo we ye most reverend Matthew Akwasi Jemfi Ghana Roman asofo nyina omo ekubatan no wono ene ye titire ni eda no Arusori akwansa from na ma shebajade ya wogina de ma mafo awa kumawu abaton preso aso yormonyafo Ernest ya wanim ana wade to awofo no anim akyeremu se won mo ka ho pa se won mo mofra no wo mo ngomesua batumi akonkan abatan so ka ho bi se wo batenatena koda no papa ne bone na afen so kura no wama na ne aku ne ngomesua ho akwabara sa no a akoda no timi twa won so hwebere mu enam so nti wakoto asra abatan no se wo wasa da no da nyina no wo mo mofra no ngomesua no ebe ya wo da dwene na aboa ma aban no free senior high no wo matumi ade wo ho agim for sanse wo nyina to dwa wa abra no de prospectus won yema bi akwa adesuafo bi a won mu twa kese pa e wo BC ensohwene mu owura Ernest yawo anim my name is District Chief Executive. They're born 12 for all the centers of Ewo, Yempesueso, and the district Muha. Now, my students encourage you or motivate you or say, I feel such a small district. You will be kind of exams for much of remember the laptop. I feel school here and what district best 2 students. The better shop box and trunk and exercise books of the better secondary school. I feel and then without providing close to 10,000 Ghana cedis support for various students and more prospectors by but avoiding
even though you have much books and trying new exercise books, but there are several other things also to if I'm address, if I'm Empade and Pabua, how many people school. If you are providing some support and the chop box in the trying to actually over 100 of them for each. And what you this year was such a woman cinema when for Samuel. Ada ajekum and sokasai. Education minister, any member of parliament. Now, at the family, free SHS Sassier, in Fiebe, in Sianin soon. Nabinum say, and my Binum cry advert Mafuma with Tianai. As well, for children's home. You're a member of parliament, MPP, pending 4 hour constituency. Omunche Enshira. There be a mechanic free SHS. Nana Kufuado. And you're about me. Omuna a soft one pending 4. And I work from the members of parliament, any DCs, the constituency chairman, the executives. Yes, so deacon and deaconesses, and the elders. Free SHS, I was never this year such a woman cinema for some or Dajikum. I was afraid the more corporate mantum, ya to say Arabia unity were poor mantum titru and ne West Chimsu, whom Fantia North ne Upper Menya, Cropo main cinema, ya say Chessetrenum and the Bruley or Sanomunina, a unity one potem more more, and then before Binomo Esu, and a frey a doctor for say, so more money and Yentia, a Pomu Honomoneji Womua, one here netre, and their former mooning in a Penny Emmanuel Quafuminta, a penny quancher for what that ACT Development Organization and all, one more and a do money, it is what we achieve. Yes, you say you may dear and you say, case search and surveillance at the grassroots. You see, but to identify one neglected tropical disease, Yaribia, ye moon, shan to mamu, until your face neglected tropical disease, and Yaribia, Yeri Moon, also when the pounds about 22, Makumako 22. Now, the Eddie Hood Medino, leprosy, yours, and now LF, and now friends, elephantiasis. These are the way yes, see, be doing others. I'm a cajon. I was informed to where your penny Emmanuel Quafuminta penny quancher for that ACT Development Organization and no any attending kind Mr. Christian Fiando or when it's a year poemantemua a year neglected tropical diseases here ye can't want semi one and a year coordinator one also switch in same music credit. Ebe boy and almost so the only to me the amano and omediama government. I think their government and they say obe ma dona naba ababe boa na dona nso ba the owo and also now or share baby area no edoso now cohort which is managerial level ejuma ti one of able to me show more to me boy able to me show you call is in the pipeline make us Openi Christian Fiando, a poemant mopenia, or that neglected tropical diseases are no, I don't know. Dr. Bear Watano Sopa Japa New Secretary Moa was say at the end of Fabada, one motion from our fibrodana. Obama now pass Opeja Mania Cassiaca Kraos, Sahenia, Sabio Treadio Coco, Nawaso, and ask them for about burning to me money years at your panel. Suffless near the ending at Dr. Bishe, what you withdraw kind of a saw your 0243. 345-392 0243-345-392. So as a back clinic in you was a stroke ya dear. Wabini mu papa panya nonko fibroid liver, low sperm count, bema wadian to me pija. Ba na kokomu asore ya na sajojo. Kidney na hawo hepatitis, typhoid, cancer. Ninyina yo so back clinic. Yourself abadare wati na yen from Mawashim School Junction. Anasa barakesi 0243 282629 0243282629. Cloud internet, the fastest internet in the world. No internet papa. Any other CCTV camera installation, CB about your mount, digital security locks, web hosting. Then Wi-Fi I wish your baba yana come baba connect yoma and tell what that after now that's you see. Top high and I love FM dish anymore 0202 699 110
0202 699 110. As for me, the Yabo Malibia Bulgaria Mene. Akosia Ejewa Kwadie Boatin. Afono wote ayaresase. Esono se wa pomuden. Ana esono se wa hoden. Yare bia woni efre. Timanu maduro abra wonim yare no kofa bae. We eye 21st clinic yenyina so a ye de sayare. Wo 21st clinic no. Yare a amanfo tituni abrochirefo. Enim se yesa pa no ene yare afre. Sompa achedie. Yaba. Sompa 2023. Bible say nyame sompa say obi ko wunyanka ene erusia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase, Sompa 90.7 Enkransa, Sompa 98.9 Sunyane yakabom sebronye yebema enisia ene yekrafo edidi na yenko ayetini agise wo beboa yen enti say yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meeting biem 0598 55 Edi also yeta one media. Branya Bosone, ni reto swenti onu baako. Ni bebo trada. Na dia mo de dum ye no. Ye dia ma ekuna. Na me ba. Na me say se ku. Na me say Sompa fabi amuye. Oni nko ko fusu muswa ko aso. Efi se je muye ye. Je se bi sija. Se de fa se bi fra kwafo enyanka eni ko musu. Omo wuni bie. So ne kra se. Omo wuni bie. Ye bi bi fe. Anso mo de afema mana proso. Everybody won shira mo. Bible si bi ohu perform. Everybody be shira. Se bo ku perform. Everybody shira mo anu Apapam so be mo kese pa amen. Na yesika na yetuma so a wobetimi de aba. Afenso say niema bi ense ye. Ti say mo ene yanwa so a yebeje. Mo a mo ye bi afie twem no. Emu adanse de ye. Mo a mo nim. Sompa achede ye.